Ghana this year celebrate the Nyansapo dwumadie ebre na aduru so me adwumadie medi ho chia me medin ede nana yaw apreku obetimi asamemrane se mo biom ene adwumadie so me ne ekunini ene anintini bi na adi ahyiamu na se de mu amonim no empani se sebe ne wayira no ono ne nimba bi ote eno ti celebrate the mema wo mo akasa ato mo no mutuo yo opening wadama udin ene ba bia wo free buy mi baba wadawu me buru from Appeadu ya Bema and now therefore you are more than nana preko peneme me ba me kra me fra himfie na me baale na matisi ogura fi yemba tata na mbesa me kire ne se hukumo wona twa ne kira ya kan ya homa piao mone kasa Appeadu ya Bema na otene ka no so fra himfie pe oba wakra memra me ni fa so minia ababa yo wudi ni ba bia so free buy to me from Osei chas ikrum pa kasa ba bia me fredi atwuma me no so no betu enkran na me so metia me di pa ne mo me so pesa me kira papa ne se yem fa akokuroko enia me pia yo abusiafo se de wo hwe ye se empelifo se ye kono ma kru ma ye nyi prebu e wo kwa mu we ba wo de ba hyase we so ba de ba hyase empeni so se ye bubani atebetia ene mo amoni tuade so so na sabedie ye de dwumadie no empompon so no e ba ba hyehye so na ye nwie no na won so wonya won so wo de pomasibre yo eja ya Bema Appeadu ya Bema papa wadama obasi bibi e de ese Osei chas na ono so atoaso Osei adaruma omra ne hwe ko na de o shi Akan kwa wetimi akọ Osei ka to ni tie na makata ati na adamu me na hu die acha ya na ye so na ye e fane franka na mi trese sabi ba bi fo me fango pia oyama ya na no nkyere safa ya reche sabi okonfo a okomo me me se kai ni makwati efi owo ni moja onde kasa okonfo a wo hye nkom se nsuo beto na anto ede de wo hye sento de to mu nyina hye nkomtro ya wo ya nkwa kwa na ya wo ya edusi akonkwa ya yusu bi de trafie mi enkokom na asen kwa tie ntro me dom me twi so oba akofo so na mo sebu no hye apem odwane pia akoda ahwe asen wo fikire na wo to odun damuta akora wo ni mudwane onu oni motete abofra we medwane ni na frisu a no kre akora nso yeso makora didi abodwede tete so si dan ya bosu ne hono no enukure trodo odo sekete em odo da so asomdie da bobo kontra fi su kwa dugunu ama su kwa fi doctor so abedi ni pamro na ka ti so dia bra go twam ye da na nsoro bwa na anya ye na wo wansar kwanya wo kuntunkune de Kwabena ba oti wona mkwa ya se de ya to ne sie tia kan kakola bia ba ba ko ma eya me nko se beto maso frofo ase kokobe wo se obi a ofrade a wontua ka ro borbo a wansar nto so hwe aye be kro mu a na se de efre betwane wo fa e ma pedi mu ada mo fa te se so abewu e be fe wo fa biwa pia uni aba be ya hwa konta utraka mu moto ka mu wantua ka sabi poncha ba wa na ntua so fi sonsona de no wantua a kyerebe ne aprembre na da ka mone kasa na manu se twa kokofu na toafo wam kese brekuata so nyobi akwase ano twa kufo se wonya kan no wa no peduma bi no odi bia na bakokram da ntrim mo kama kyerwo ebra bete ku beko wu awode ba ko ja brenkens ma so won tete ma ho aka so wa na nya kese fa kyerwo ko fita wo chefi an ho biri kre petia na ayira ani esebi edomo paye na sebi obi a nsanya sebi mensire ya de opatani so fa ho be fa ho kre sebi edomo hwe apatani kro na otwa atwede ye empende se bedi akodi fatama ne fatama sebi okono ne fatama sebi kwankwa ni ase ne bedi akodi obi a oto dame obrebe ntachi so ma chima boade ante se fosu abakwa bi pia hwe makum ma wona sebi e ma ye nana nkuma ofumrante obi adane abofo fa yenyi musio mfa musio na sebi akwati ase na mi amori ne wafa so nkase akwati ahia ni ne front mapofa dua kontonche ene mi ehu odwumfo papa wafa ne nua nyina betene ne de wahena yesoduru na do no wa yere meto ayere ma no asade ma hye o motom na apesa me yede no kwadi mi akro no abeda na firi moto mu hwe be ma wate wo ho ase sapia bi ya Bema sebi konto ebra kwakwa nansi wone ne yira so o tunu fo se kwakue misrewo matin kan wo ho wo se fa ho na so asem bi eni we mfa nipa ho
I mentioned say brother in Chama Quanta, the sibling fee, no come for not what in Chicha the Oh, and I said, you want me about my son, do it my back, Massy. I'll begin and I said to you, who think Jack and go to Sugani? Monicasa. To us, mammy. You know, Yaman, so I'm on the back city to an intimate jacket or son for 12. Now, who said you can't be who I now you go down, Betty? I think you say, yet, Uncle Hedia, him quite right. You does say, I think you that can quant the shade. And every person the catcher say. Mobility, and you know my best in this. Ultimo Crobon Quada will see and run about Mokuya. Oh, that's a Bema go for food, or really a brown which could drag Yanni. I'm going to ask for the evidence. Any Ahunidian Tina Bema, so you are pro Bema. Some for time, you would do. Facility Panchan, so now you from a body, no children will be my own for supreme. Now, why you could say, I'm a sub with Germany to Alio. Would you only as our bank and Panama, which is our most informed answer? For Nama, a Kuma boss, why I'm what is a car boss will be more. Then she said, a bad Panama member who are not want to Nina, if you said what you're and create to do a bobby to me can and some quack to be a swap madam. And yet, which your minister be a mabunia, I better to Mamma. If it's a more you will do man. A demon the guy in so. And Mabunia was so Bolivia and Madam, or Mammy Gray or Bonnie as I know Mamma. And suppose a dog we have seen a year, something like a couple of us. Yes, some rasa bobbing trouble being a coach a man, so I can't assume your friend coach a man salaria. Next, let's have Padam Pan and Manfred Mayago Pramasu. Now, we have a to say also go to the Bema and Mamma. No, for Sakaya, my senior to challenge Sakaka or what you are. Of course, something yes, if you so crowbar was so pressure one to say your press out the good patras. Now, we are transferred to his material property. Bema, Fufu Bema, the found so trap on Tomoa. And yet, offer a morning also crash or more credit, you are credible for children on Kwabena. Now, some your proto one and Tagasia money, you are some Dabras upon Yakos there. Would you not know anymore? Person Pebby can't tell how much I'm in here was a mannequin man bossy. One I asked my Yamia mannequin tema. Could you try to say jump on and more? Pia. Offer. So Chapo Topoti and the Pachapesa will see it tracing. Why, Jammy Papatia or Henant, yes, oh, that's what Yami Pataban and Toko Biada. No credit was 3 4 years a year, no man. What Yami to Tuko and Tiaka. Sabi Upamacha anyone to one who knows the intra. Walk on your better. Sabia Corona Natalia, the Brenner Epam. Who go see and Sabi Unia, who jumps so near Palamana. It's in a church you win. Akukobatas who retreat at Tanana said, we will pass here. Oh, let's have when you get one metry. Akukwen no so no ba ti muraka muda. Akukwen no on ma bika ti on no disuda. Kretro do wafa akukọ so yekese ana ne fiso Africa suya mu. Correct. Na no sape so yekese o yema before tie. Na mdua so na homa ho no soro. Aba mampam. Wose se be konto se be enya ado. Ye friend mampam de. Nanso se uso ni bia de a obedi ni mema asema kire wo. Ahoma se tenten che bi esi ni trase. Na ma be kasem bi kire wo. Empenese said the conto said the nyabo. Ade to wani a ye yima wo. Na mo na nkyere se ye fa ohwiri na ne droben. Na me Osei Charles my dom pe kwatre kwa bi fra be kwa mato fom wo da sane wo pe bibia we wo antimi anweme. Otwe antimi anweme na wagina mo abetena wo ade prepre wo na abetima anweme. Piao. Na no kan ya moa. Ese said the conto said the nyabo. Wo bo wani kire ba kwasia. Wo su kuma ni kire mebu. Wo su wani na abo akire no. Asama na abo ma ade ato akwasi age ni ama mo ma bo na nkopeta nyina fa ni abro no ma. Ko tra ne nsan hia wo nyina asofu san. From your share, you'll be to put traffic on for that. I was doing about on market, who may make my boy from folk, will be up here. Never so bodium. Of us, you been to be your mammy. A boy can mine. Was here not doing here back on man. What do I come for you to? Quebec could be after will be a subject, a jarring of money here. Naziana doing about on mentra. Every evolution for the NT a beno, a yana yamo musisubium, a yadisia, and a yesia, and yen tempen ye parco baby. Ya disuan yesu enti na bani bi ho no mo a ne amana sisuye ne yate ase aha so say ene se bi kire ya bema dum kwa wo fi poku kro man hina na twumbere ma otoso miensa wo sese wo to ade hibusua ma ufura ho samara ne ntoma katatie pacho control fi ntoma sa na ka dia ka control fi ntoma tete na tia de nkama no ami papa da sa bi fi chef fi jim no nkwa no na ntoma de
Aberewu na dia aberewu dia dia te se de otwe ye na hye na. Oh katachi. Bi dia ye mura berewu ayi kosum no. Wo kira aberewu adura wa na akwatema no correct. Be ma wo ati ase se. Kuma somodwe. Ya biwa no. Na sa dia nyina nyuma na wo petu ani adwa akokona ni. Wo ye dan. Ukuma asomodwe sa dia nyina nyuma. Pedu ani hwa akokona ni. No correct. To aso. Wa ponchira ni wose wo huru bopeme no nyina sa wo de hye no na ka be man da miri fa. Na dia na wo ujiboke de tia ya na ye ton se bi yo maduro. Na wo fa ni asokwan na nto bi nkokam. Ofa. Me ni sire kwabrafo dia potosi bi tiri ho ankasa de kwatani twa de ba mi die. Na do unimi sese bi ya de nya kremoni e beku na bu ni tiri ya bre. Se wo yare woni di also what the drosso. No correct. To aso mami. Wo hia ko twa mansa se de ne awon so akanka de. Na be ma mi tiri mi kra mi firi mi ma mi e ba ma be ya to ago. Do oro mi bia no se ma yi tiri ya to ago. Enti sa bo de se be fa na sa tin so. Eye mi amase ma mi akoso adwuma ofri afuase kokobe wose se wo ware kunani ba na ma ho mo de no de sama mpetwa ampoa. Opam ohufo no ansa ya wo to ne be ma. Pampa wo ma ba mu kanidi ya hu. Katachi. Mi se bi konto se bi anya go. Enchine. Enye da. Anusini. O kabihwe. Ani ofa ma men kan kire se. Wo yam Kasa meme mami. mate. Sumana so anya fele firifie. Oh, na se dia na so brobia ye fe na bufuo so. No kure. Nye de kura ba se bi wan TV da ni tue ne tian. Ni me mo to ha se go. Bema. Menyi kokure sika mpo. Enko do ma afuru no apepa ma bru. Na mesre kokure sika go do ma afuru. Enye se ye nche nam tie. Mo. Ofa. Na pataku omo nsa wasi wo tufunu no akobọ nsa. Ene ye ne de dia. Ubekọ se bia ye no amọ nsa de. Fa se bi wo yira kata so si wasene. Na ye fo ba omo mo kwa aba. Yo kwa ye omo nsa no de ntokwa ba yase. Ntokwa ba yase mo. Ti ma me se kwa ya mo nsa akro na so mfata kuntunkuni. Mo. Ehia wa kase hia me nkase hia le. Na mo wo de ka. Uduru ba bi na obi de ka na ekokuna asem kodina gina mu. Oh. Sabi. Wa kokrum ye twe o hene sabi ye twe o tiame fo. Na go bi se kromojo. Kromojo akada se bre na kada ti kwada fo ye twe. Afa so bodi yemu ne nhwe ade. Kura wokum ye dai. Uko kromu sabi ikanya si wo tiame mu ya. Yes na tiame mu nya no ye twe fo. Na go bi se kromojo. Na kromojo akada se bre mu ke twe fo. Be no waka na susu ma mentene no. Empanimfo si kura wokum ye twe wo hene fom. Wo se gya ko bisa se kurom hodwo. Ye ntwa so. Awoye ofie musade ne be jare nan. Na se bo hina da baka mu se kasa wo. Na me am nhyem babo am so me so me kasa yi. Ko ba ta bia ne dia na agege ne ba. Se bia konto se be nya do. Se bia nto aso ene ku wansampo bere. Mo. Ende en kure. Sa bo wansampo bi kro na usum no to agye na ma no kwandie. Odi fo bia ni wa mame. Ofa mfo di fo de ne mansa. Me pese ye nsua de wom. Wo ka asebie ne na mafondo do na nte sebie ase. Chiri kakra na efra. Se bia no America no. Na mafo mo fa nche me chirim. Yo so ubegu be ne wantini anchira ase de. Ni se de ma wo. Na nanu ka se bia aye se bi ajanan. Mo. Na no papa bia mo ko fom kra ko pe bibia befie. Na wati obesi kai. Atutu amna. Uja wona ni nyina na nwasampo greatwa mo hia. Entu aso na ekata wo so. Na mpani se bi ajanan to aso ni ku nwasampo bere. Ti we kan se bia dia na ye ajanan. Mo me da se pi. Afi to a wo bene so. Me ofa kwadwo mensa ofratuma nyune so number 2 evangelical church sofo wasese sofo ahwe no so ye no ko winsa bia se na kwa winsa sie wa hene ba mo pia etati ya bitwa dua ni firi maba ya funa wo sofo no ana wo kromfo mo enie jidi ni tade gbo nya bre no atwa kai dan ka yesu amane ho bre ofa se odidi udo nkoni ayo ma wo fare wa no sese bia konto den chembre bo ABC desin ABC dia ma me se wo mane me amane me aburo daburo na ma nyaja mawere mo ye nyaja bra awene mo no ye da se akom ene nkyeremu Appeadu ya Bema ono ena mote ne nka no sa na me ankasa me de hye Osei Charles ono so na mote ne nka no dwumadie yi abusuafo ye kwaje nkrato ya saba sabre die ye baba hwe ema ya kansifo no omunyaaye ansana yakwaje enkrato no sabre ye hwemu a eye opanyini a ofri Appeadu a ne din de Appeadu ya Bema
opani oba ye wabɔ ne homoden pa ono so akyere ne bobre sans so wo ba no okla fie na ye wie ye no na opanyini ema wanya aduosia enum mekyere 65 eno nti ema opanyini ya Bema ono so enyae no ye kɔ ye nua Bema Osei chase kwa ono nso so wakyere ne bobre ono nso so aye bi pa ono nso so ampa wo ba okla fie eno nti ye wie no ono so ekogu ye no ne ma wonyae aduosia enso mekyere 67 eno nti sabra dwumadi no si yehwemu a na kyerɛ sɛ yɛne ankasa yɛnua Bema Osei Charles watimi ayi yɛne ankasa yɛ papa ya Bema eti abɔhɔ emma mienu sabra die mepɛ sɛ wobɛkyia no na wode nase ama no pia mo wontena se awie Ghana de shemama empani sɛ de da yɛkɔso ya ani pitiri sɛ bi kuro bi wa yɛ dan akuro foforo so ɛtoa so dodo akonya ya na ba akofo ntena so nkyɛ wohwɛ mi ankasa na ya apraku mahofama me de te ha ama me nso mi di kente apafra emfiri ba bia sɛ Mr Bright kente Paris wo mo so na efra me kente fefefe sɛ wo pɛ baako ana sɛ wo pɛ dodo na atuo sɛ dwumadie bia wo yɛ na wo pɛ sɛ wo hia bie frɛ no ɛwɔ ahomatrofo so 02403232 and afi 62 frɛ no na ne twetwe nkomo no no so obeba no aba beboa wo ama bebia aye kama ewie Ghana de shimama medin ne nsesai na na yaw apreku uhumi afrɛ me mobium na me so magye wo so yebesa bia hyɛmu da sɛ ne Appeadu Nyansapo when in na wa obesi da samio Nyansapo when in na wa obesi da samio